pampanim for kan yampa se anansi wurafia ye misade oto ntentan na siama ba be sesania so a on to sedu enu ntina na Krobea Asante ya dan so on fafo nyina mu aboa ne de nan kese atia video so a sa ehwan woto ato akotire pomponi so mo ni premiere tentene ye pekora wona no brode enye peda wo yuasi wansane asi ye behwe de owi abrewan kuruma na na sa wotina sise ya ne otumfo opemso wote kokoso ene na hemfo kwa biti se ofenso mahene na na wiafia kenten a otoso miensa nso atutu ontoma asase se wotie awie apetebia ni triye no okwadidi a wo sia so no bofo na na sa wotina sise ya menom so menem mfafo abochenku ewe yankasa no ma ho asase esi etie na na amo fire kajagum na yetie okay awie yamma adofo ne adehye nyina ha yamma obi biara nso akwaba aha ye 102.9 FM OTEC afidikase so da wutie Asante man nyina hohoa no enie awie yamma yenho ye ahiehia enne ye benada bosome nson ne da etoso aduonu kro enene premo ato na premo to se yia mo anitua se ye de Asem Beba Dabi dwumadie na ebesom dwumadie ise ne da ne da ye ka de kira dofo atiefo ne ade hye no eya adesua afei esan so ya ade kire enti awie ye hye ye besua de na ya san akire yenho nso ade mede de Krobea nana Yaw Asante oji amanie apesemakana nanie dwumadie ye live ewo YouTube ne so se woko YouTube na wo hwehwe OTEC 102.9 FM woko YouTube na wo hwehwe OTEC 102.9 FM a ye stream show ne live ewo do wadwen kire bi a wo no beto amane yen ho ye beje ye be kan ne kama wa afidie yi so ama obi biara ate wonka afei woko Facebook ne nso so na wo hwehwe OTEC 102.9 FM a ehonso ye stream ne live wo de wadwen kire be fa ho ama ye beje ye be kan ama obi biara nso ate wonka Aegean Radio ewo London dache hima radio wo Denmark Abawa Radio Amansan FM Kings Radio ni nyina wo UK na Kings wo Paris France abuchimani mu a onu nyina nso fa yendwumadie live na wo de wadwen kire beba Asem Beba Dabi fu ahoma no eye 0244 211 772 sabre na nakwasi wusu achawo eni akwasi aje wa akode aye krado Asem Beba Dabi kase bobema no ense hudu eguso no anuanom mfa nsom yasom ene dai ensama yade ba ewo Asem Beba Dabi kase bema no so no de edimu akotene ebi ene say posi panimpa ya wo Ghana ememu na anu ada aposi form yonu bia omukoka oda ensuani mu no wakwa akwasira ebusiafo na nsem bia piemu a enkyerɛkyerɛ mahodo no yɛde ɛbɛsom yɛbɛkɔ COVID-19 mu kakra na babeto jase mensi mienu bi wasante mantemu a yade na hyase ɛdokoro hɔ na hɔ nso yɛbɛkɔ hɔ na mu nkyerɛmu nyina da yɛde abɛsom owura bia wanya emfie aduonu emienu 22 years ne din ane Emmanuel Inkum na watwa jade ato no yere sere ho ahye no adani a Nyumekwe we say no so mo so asene ama Asem Beba Dabi kase boy ye dia ba beso mo enne awiabre adusa heba center ne clinic say yanka nkire mo say wode nnamienu enenam baako ayetopaye na baako ayensuo adusa heba mixture ena me kanfo adia ma wo na afa adusa heba capsules ubetime di nsuo no anomotopaye no ne mienu nyina kabo mu a koko na afifiri wani ase afifiri umatuwa mu obi die afifiri de to obi die okwanya na bia so a woyi moja nko a mesra wada onum bia ne nyina befiri honom sisi yade ba bekọ obi ho no otimi chim no musa asema yemre sebre mesra wada odi aso abeno no ndo bi wate watwa fa ho akwate nam yade bi dia foforo ho ya na wanum bi eno eda nche so a o pressure bi ba sa amade oni ho de o sabu egu yam no doctor declare say wawu awie mesrawo bomade sa ya sabia no bekọ honom no wate yade ne te de ama wo obi ho ma na asikyire yade no so
kɔsoro paa mesrɛ wo wokɔ hɔ ma ɛno nso wobɛtumi aboa meka no magyadeɛ yi yadeɛ bi a ɛhyɛhyɛ wo ho bia wayɛ nɔfe lastic no wode kɔda maame adusa a mese nya sease wɔtere tɛ de ama wo so ame magazine makro hɔ noma ɛna wɔn nsa ɛbɛka no gua filling station na mu ɛne ɛwɔ yɛ a momfrɛ yɛn ɛwɔ saa ma wei sɛ so 050 011 0115 050 011 0115 na wobi a wo hono mu aso ho dodo eno achi kura no homi ana pampan bi de kire wo kese no yabro so srade na didi wo nipadua ni mojo ho ba bia enyi a ye kanfo hepa plus seba mixture ediama eno nko ani adura wo no mu aboa pa ebusti immune system no kama ene mampanyini kura wo se ni dini no nupa enti wo no mu adura no hwehwe adura betumi aboa wo ebekenya wo ankasa wo nipadua no ene asrafo ye wo mu e hepa plus seba mixture no wo hia bottle ni ye 10 Ghana cedis ebeboa kama na fe ama wo nipadua na sipi na sita ye sanso de pavini plasma seba mixture ba eboa tu malaria fever cedi free ho eno achi wuntumi ni di wutina aduane wo aduane ya esoche national don se wo pavini plasma seba mixture bebo pa na ajini nyina ade afiri ho anemia ne join this ni obi a woda sori a no wani so ada yellow no eno so ebeboa wo ko pharmaceutical shops herbal shops mu won sabeka bi anase ye homa ne yehwe ye kira kwan 0542 778 572 and 0542 807 907 iya from nana kwase wusu ekyan me nua ba papa bi akosia ejiwa kwade afei kase bono ne nchiomu eni Asem Beba Dabi asemu diaba na ya shase de free covid-19 yade ya se braba sinsen wiemu ama wiase amanse nyina wo bia si full stop na wogina fa akono ho na sesi ya no ababeto dwa se enipa no ahannum aduonum nkono 559 and asanso nya bie ama enensem twofo nhyiamu a asoe ya wo so yapom de so efreye wo mu de tu dwana abekire mu se Ghana nkoan ya kwakodu mpem aduonu nwotwe ahankono aduowotwe nkono 28989 cases and wo Ghana ememu na sesi ya no se wo hwemu a enipa no mpem aduonu num ahasa aduasa baako 25,331 ena nyame adaro ma wo ho to wo mu a wayi wo mu adu mu kofie na ene wa bransem twofo nhyiamu no ekoso wonkamantemu no Dr. Patrick Kuma Abwaje wono ayepanyipa ya Ghana Health Service adwumako no wadano enam so amodi tudwa ekire mu se ene ise wo hwe yade no a aba no a enipa mako aye ahannum aduonum nkuru na won manya bie no ejina mansi aduasa ensia pe ewo mantam enwotwe mu enti sesia no so ba asante mantam mu a mansi mienu pe na ewo mu enenko ano enipa mako wo hane dumiensa won manya sa yade bi ho sa mansi mienu eye Kumasi Metro na Afri Central South won mu kire mu se enei se okọ Kumasi Metro eno eye adum asafo bokrom Ashtown, Menshia, Kewo, Bantama, Ahojo, Central Market, the Chamso, CPC, NFA, Kumasi Kejetia, and the Pampa, Sony Honomunina, and Nuna Kichabum, Eman Ye Kumasi Metro, no. Afe, Central South and Sunny, and also a year agona, Riamoase, Asamai, Jamase, and any Kaka home, and Tinimi no, Metre Sam see me no, and Nipa Makumaku, honey do me, son. One manya ya debu honmu chese akwakoye ahometesem ene Dr. Patrick Kuma Abwaje wakasapi no wacheche nsem sene ya de no epomponso. We have 3,505 active cases. This represents 12.2% of all the cases ever reported. Our recovery stands at 25,331, accounting for about 87.4 cases of 4% of all cases ever reported. This is the cumulative figure of 28,988, that is 89 cases ever reported in the country from the 12th of March when we had our first case. We have recorded about 153 deaths, which account for 0.53% of all the deaths. That's a case fatality rate of 0.53%. That's the percentage of the total cases ever conducted. So far conducted 353,722 tests with a test per million population of 11,792, which is significantly high
compared to other countries. Any equity a penyipa ya wano and a Ghana Health Service Edmeko no Dr. Patrick Kuma Abwaji. Nano ya wada ya etwemu no ana ebeto jase aposifo enipa enanbia wonomo ewo aye oboase asante amantemu enya nentiye se aye apamprama aye kwaye ya eda honom no akronfo ayronfo bia ba beti asim edi amanfo ni se prefa ema ekwawi ase omoso omo bekọ no makọ ebi di aboase de ebeye na omo ho no wo mo hu ebetimi ato wonom afa ekwawi ase a omuduru eye oda ensuo no ho no ka wo mo de ekọ no ewaso omo de ka no esi baabie na omo fa koduo ane posi ni baako na okotra koduo imu sesa ne nuanom edigu mu a na wabre wo kanmu na no sa baako enkane tuo eye afiri ato eye ensuo no no ye se obema wode aso wetibia ye fa ekwawi ase a denchi inde denchi ye wowo kurade a enkwa entimi anyi entiemu mienu eka eye oda ensuo no mu Lance Corporal Steven Chremi ena afei Lance Corporal Amedio Akwasi Boatin no mo kan ensuo no mu no chase omo ye na fo mienu kura no na omuntimi anyi wodom omu yi wo no na chese wonma ye nyame edia enesa na we say na aka obi mpanisa oyanko da ena nso utimi da bie posi rempimu asiedu ya wo Ghana emei momekire eye IGP ya ni din ene James Opon Buonu wabomodin a aba besra abusua ewo boase na dodo nsam ne nsam a wode to omanimo no moma yentie bi tie ba ene say Asem Beba Dabi na otwetwe mu no yemrante no mienu enso fa amo ewo tradition ha the police tradition ewo ha na ba sa na say ba de be hwe omobusiafo na emo mo yakọ na etre emrante na omo ye omo colleagues de ni omo kasa na yesho omo crime say ewo say saade na sidie na mum omo ma saade ma no saade na si no enye omo apasidie ewo omadwuma ya ombeyim ene ekunafonu ne abusiafonu bekasa ifiha eno bekasa meba mene divisional commander no o my briefing the chronicle briefing but let's train nema esiye na ena akasa ibeshia officers no so police for na aka na eno makasa se de medical kaya mene honorable MCs ne DC na motor boss is no boss we so akasa enu achire no Steven Satre na busuafo ya wono so ewo eye oboase wo manage ewa anemontuo ya posi rempimu asiedu IGP wotuo no ho eno so moma yentie kasamafo de mana busuafo no de odi atodwa de mekan ni se yeni anje anso so yeni nyiye so se ya tu ye no enye ni ji asem nanso so enye amba yeni aso se IGP wo de le telefo otu omo nan apaso omo bajia yeni aso bebre se IGP apa na omo ode yafo abrede bisia the domo se bebre Steven Satre posini ya wanya ne ba bi apro na busua na motesa kasamafo de mo wono no wode nsem wei atodwa no wachi krachi bi a friend said Di Maria ewo brekum ama Silvia yekase wakwakodi nsensemme ewa posifo akachi na sa krachi entie bi a yensakan yekora mpo kire se wono de se nkrofo pa biri omomogya ni aye adwuma no lalai waso wonye bi da waka ne hontam se wono de nkrofo adwuma na won ma ye awia pa hu sika bego no enu mom no de ne nyansa abedie na enu de okoye ye de nyame no kwasem ni enuoma ankoyi amfa ma no mobile money bi a ewura bi a ono di ne dwuma wo brekum enu akwakwo bowura ne kiosum
akoyi ni sika 500 Ghana cedis enka ni sika 5 million wo wie ya wa mana so hwa ne fonse ne ade odidi djuma wasan so asese ne nyina de aka ho ma nyame no kwasem ni enno de mranche ne maba wo okrom ho won ma sibam ne papa wo wie ya no muda ne akire de ma posifo a wakwakodi aposifo ensem ekoba ne sa no ye ne dansini baako ebonkomo ama woni ensem twoni agye mensa adwetwe nkomo na sei enwo sei ye edify One nibe 2 minutes ko peja ni si afon ni scanning nyina nye den wo nti oto na ni no nipa ohu se wo na ni meko no the suspect man no di America di na chi nti mo na yi ekito mo san face nipa na wafa de na ono ko no ho no oduru nipa na sen atwese kan won so nti obe nipa mo di akire kita ma na mnema na oyi phone na ma na se ne phone ni onye no se ana phone ni ya 5 million mi yitu ho no wo hia abranti si scanning no nti eno ana ba ya on first camera on famra ya che na ye nyina ye wo ha ye nyina egusu a ye yi se be ya police foi ba ya o ma be fa ne ze ne ye den ekọ kakra bi ni ho sa be ma su di akire ba ko hye atade ai se check bi se fufu kakra ne ba ko su di akire nti be kwa kakra bi na boyi so ne su di minika oto abe nti oto abe se na be ma bi sa ne se wo ko hin no de bi ankasa ontwenani na okọ nti odura ni mu ha na otea se kromfo nti otea kromfo no ne nso de se ne di akire nti nduro pepe na abe ma no mobile no done the share abanti nsem ewusiofo wei eya dansifo bi ne ensentro ne agye mensan ne wono mo bonkomo no na enu achi no wosanso ebopini mobamu ni rei ya sebre ni sika twitwi die nkomba befai enu so ne bonkomo na sei enu achi mu cheye me da se me ya juma e wa se na obi adam bi frem o so mobile money sa bi na o frem se o hia iska na oro ni fiscal money o di juma na e na sa na me kan fa friend series e de to me e se e be ya oba my dem pages kan e den e di ama no nti na ma so radio kra me tie Shalom radio nti as all started no say seconds and higher e di ni me say ada o ma license to anase a phone na ti ma jadum na nti fe ya mani no na phone so ni scanner den enu yesi na mi hwe bag bia mi dia hye bag ni nti wala mi we say boy no den owura market wo nti wala say de wa na me den mi di mi asa mi trace no na me ya ba dwi say mi trace no nti mi trace na mi duro na me say kromfo nti wa say wa atwi scanner den e di mi ba so na sa pavement brace ya o mo twa gwa bi na me fa bi nti wala say do see phones na me say ti wa na me den mi bo na su na mi nua we den also buy if you buy me ni che ya na den ye twi ni begina si scan won ya say on the boy bi na buy be friend di malia so wan su no fi su nwan na den e ba say ndu ona ba su sa ba ni say na esi ko fa esi buy anu no ewusiofo na chose eno no wei eye agye mensa amane boy ya wone nipa sebre anka omafo no kwa akɔwia na de wone wo bonkomo ewo Adom FM ene se yekokotie bi no enia na mi firi ho no matufa na me di mani akyere eye ase fosu ya eno ewo emfinfin emantamu na enkra efiri ho ba no emunyon enkra no anya de abrante kwa bia wanya fie aduonu emienu ni din an Emmanuel Nkum na Emmanuel Nkum eni awura bia wanya fie aduonu emiensa 23 years eno mo hyehyɛ ho no ma wanya ne ho ade mpo just wo twifa mu saa won lance say just won pra eno ane na atwe ni din ene Matilda Vadasu na wa twitwa no ya asan aye ne yakaka de bia abusuafo wodwene ho a wote ase a enye yie e wo kwan bia so na ne nyina ne se na no ada enya bone bia eno ase wanya fufu a obedi se fufu na wanya obedie no ena ne yere no anasa ne kanche ma ne mpona no wando si ye banku ena odi esi ho afei Emmanuel ebeduru ya wo se na wo manka ndro se medi fufu eni akokɔ ne kon ya ye de ahyehyɛ mu no odi ne na ahyehyɛ mu no ena akwa ye banku di ama me na banku di o ya ma me sa o pasa me ye dan ya ye hyehyɛ se wo se nne ye timi di fufu ene nkatekwan e ma de ba ti bi kon kan ena akwa sa aduane we di esi o banku ene ya mini ene one no kikiri afei ekɔwi ase a wa sumu no e de na kwa akɔtɔ jafrumu a wabɔ a aduane ni sisuo no ama ne sere ha sei no aworo saa ba be ka ne to ho ha e ka ketewa bi enka na kwaso akuma no kura no
enka ejandi bi kura timi ekowura mu ama asam no akwakwaya asefomsem na no na Asem Beba Dabi kase ebo yate ye ne ya anya ntra so abusuafo ye duadua mu ewurawura mu a ene ne Matilda adwetwe eye enkombo ana Matilda adi tudwa se wono ankasa kura no adwene ho a wote ase enye yie sebemba wo se o ebia wo befufuo na wakɔno abanku ade asi hɔ no ma wo bae wo ba be pre ni pra ede sa emprempren ya no guso a ye kasa ewura Matilda kyerɛ sɛ ɛnam se osum no ma ɔkɔhwe eye buchia no so emeja no aworo no to ho na ɛkɔ na kɔso akuma ho no sese kura no sabe mpraduasa tiefi kura no wontimi nkɔ ɛna kampese watimi adwonso asɛm no kwa asɛm sam ama se brein se uduru eye asefo so a ɛno ɛna ɛfradie ɛde tinkwankwa ni ase a ɔmo sa emprempren ye ya no guso a ye kasa yi Emmanuel Nkum ya wakɔti sa nyambra nsɛm awudisɛm yi sebre aposifo ɛnsa kano ɛwɔ ɛyɛ asefo su ye omugu so a ɔmo yɛ nsɛm ɛhwemu na aposifo busa na wɔsa so twentɛn